Brɛ ne adi. Enti woyɛ yɛ sɛ deɛ ɛdu anummerɛ a, mo maame ne mo papa na ɔmo kɔ fie, ɔmo na ɛde sika ba bɛgye ɔmo so agye o. Tebea ne yɛka kyerɛ no sɛ, sɛ ɔno nso ɔgye pay de hwɛ ne mma a, Nyankopɔn bɛtua ne ka. Ese yɛnkɔ he? Nti mebisa wɔn sɛ, KMA bɔɔ so ɔso ɔde du bɔɔ sɛ super, yɛnkɔ he? Na wɔse baabi a yɛnkɔ. Ɔmo baabi se sɛ yɛnkɔ tena ntɔn adeɛ a yɛbɛkɔ. Na mmom ɔsosɔ adeɛ de bɛfee so ha deɛ a, 4 years ɛnkyɛ o. Yɛ yɛ tie mɛ mo yɛ sɛ yɛbɛyɛ adwuma na mo de ahoma so yɛ mene mu mia na mo deɛ mo nkyɛn na mo hu. Abusua, mekae sɛ bɛyɛ 3 weeks ago, ɛyɛ Kumasi mayor, ɛyɛ Zuba ne nsɛm a ɔbɛka yɛ sɛ ɛneɛ Central Market ha, ɔba na wote kwan mu tɔn adeɛ, wo a wote pavement so ɛretɔn adeɛ deɛ, ɛneɛ ɔba a, ɔde mmara no bɛhyɛ ne nsɛm na wamake sure sɛ ne boys apo. Ɛneɛ ɛbɛyɛ nsɛm bebree. Mebaa ha ɛne maamefoɔ yi bɛdi nkɔmmɔ. Ɛnɛ mewɔ hɔ a na menyaa ne nteɛ sɛ chaos bi asɛ asi wɔ ha. Ɛneɛ kyerɛ sɛ KMA foɔ yi ɛrebubu nkonnwa na ɔmo sesa nneɛma na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛneɛ mede m'ani bɛhuuiɛ no deɛ, ɛsɛ w'ani ɛnsɛ wo ka kyerɛ. Enti ɔmo a ɔmo yɛ victims ne bi na manya ɔmo a me ne ɔmo ɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ. Nti gye brɛ ne yɛn ne ɔmo twetwe nkɔmmɔ. Ɛne manya me nua bɛrima bi wɔ ha a kyerɛ sɛ n'ani abere yie ankasa. Mo a mogye bosome akatua no, mo mu si yɛnyaa mo. Yɛyɛ obi antua yɛ ka o. Yɛfɛ brɛdi, yɛne ane ɛbrɛ ne adi. Enti woyɛ yɛ sɛ deɛ ɛdu anummerɛ a, mo maame ne mo papa na ɔmo kɔ fie, ɔmo na ɛde sika ba bɛgye ɔmo so agye o. Nti sɛ yɛne apɛ ne abɛgye apɛ ano aduane. Na mo ba, mo sɛ ma pavement na pavement anom yɛ pavement o. Anyɛ kwan mu. Na mo ba na mo yɛ yɛ sɛ deɛ sɛ sɛ anibere bɛhyia mo. Sɛdeɛ mo de anibere ba no, yɛsɛ yɛ anibere hyia mo a, ɛnyɛ ntɔkwa na ɛbɛsi. Eti ɛwɔ blue light ase. Bɛsɛ tɔ market ɛdɛm ayɛ na esu hɔ. Eti ɛnyɛ dɛ ne adidi. Yɛba so deɛ bɛbrɛ ne yɛbɛdidi anam mubu saa si yɛ so. Mo si yɛ Ɛdeɛ ne so ɛnam. mo sɔre anam aba abɛbubu. Mo sɔre mo mo gye bosome akatua o. Ah, school na mo kɔ yɛ yɛntumi ankɔ bi o. Yɛkɔ school na bi kɔ anka ɛbɛyɛ adwuma papa bi ɛsen wei. Yɛkɔ school a ɛka ɛbɛyɛ adwuma papa bi ɛsen na wei ne korɔ no na mo bɔ yɛ. Yɛ yɛ tie mɛ mo yɛ sɛ yɛbɛyɛ adwuma na mo de ahoma so yɛ mene mu mia na mo deɛ mo nkyɛn na mo hu sɛ yɛn na mo te yɛn nkɔda anɔpa no adeɛ sa ne yɛsɔre a, sɛ mo mu bɛtumi apie a, na nka me kora yɛ me ya. Mo ami a mo ami a soldiers yɛsɛ mo mo mmɔ yɛn ho ban no, mo na mo ka individual ho ana mo bɛpa mo yɛn na yɛ sɛ yɛda awie a, anwummerɛ mo adwuma no na bɛkɔ soro anaa? Monim anaa monim sɛ mo mo security work no ɛna bɛkɔ soro? Adɛn na moyɛ saa? Tɛti a mo mo deɛ mo nkyerɛ yɛn Kejetia ɛna esi hɔ no, moayɛ Kejetia ɛna esi hɔ no, moawie, mo wie, mo ka kyerɛ si efiri ɛne efiri ɛne ɛkɔ ɛfa ama wɔn. Mo deɛ ɔ egya na ɛsɔ no, egya na ɛsɔ no, mo hwɛ sɛ ɛnhye mmɛka mo fie na ɛsi duru fie a ana wobɔ nsɛ sɛ egya na emu ɔya mmoa. Aha ɛyɛ Let's Talk GH Rumors. Ɛno ne first time a wopop into a video a, mesɛ sɛ wobɛsubscribe ama me na waclick wɔ notification bell no so sɛde ɛbɛyɛ a yɛyɛ latest update bi a, wo nsa bɛtumi aka na wahyɛ so ama afoforɔ abɛhwɛ na walike nso de ama me. Nnipa wɔ anim nyinaa nyɛ awudifoɔ o, ɔmo nyɛ akorɔmfoɔ, ɔmo nyɛ nkurɔfoɔ bi a ebi ɔmo akɔdi bɔne bi a yɛgu so ɛrepam wɔn. Daabi, wei mu yɛ nnipa a ɔmo bɔ wɔn ho mmɔden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn abusua nsa bɛkɔ wɔn ano. Wei mu yɛ nnipa a wɔreboaboa wɔn ho de wɔn sika ahwɛ nkɔlaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi yɛbɛnya akrakyefoɔ wɔ kuro yi mu. Nti no, sɛ yɛsɛ wɔn tables yi a wɔde tɔn nneɛma yi, sɛ yɛseize wɔn nneɛma yi a, yɛrepam wɔn wɔ abere a wɔn nni baabi a wɔkɔ yi, wɔn nsɛm a wɔrebisa ne sɛ wɔn mfa wɔn abrabɔ no mfa he. Maame, ka asɛm nkyerɛ wo. Saa situation wei a yɛfɛ so wɔ Kumasi Kejetia no, ɛnyɛ ha nko ara o, the whole worldwide market wɔn face saa situation wei. Na mo busa wɔn sɛ ɛdeɛn measures ana wɔn de toto ho ah, ɛdeɛn measures na wɔn de toto ho? Mo musa sɛ kuro foforɔ no anaa aman foforɔ no a ɛsu wɔ wei so no, wɔn akɔ sɛ youth no nneɛma hwɛ ɔn sɛ blue light sei ana boys ne ɛyɛ adwene sɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ adwuma, mapam yɛ ama wɔn nyinaa. Wɔn a wɔn anya akoma ntumi antena hɔ no ɛsi no, daabi, wɔn wɔ ma wɔn wɔ yere no mu wɔ fie sɛbi ebi mu kora na ɛhwɛ wɔn maame, nti wɔn agya hɔnom sɛ wɔn ba ha ba abɛyɛ adwuma. Na hwɛ, yɛbɛtena ase yɛbɛyɛ adwuma a, KMA, KMA o, mo ɔmo aba ɛbɛpa mo yɛ. Na mo boys na wɔn gu tinka hɔ no a, mo ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mfiri hɔnom no, wɔn mfiri hɔ no, wɔn nkɔ afa ɛnyɛ adwuma na wɔn bɛba abɛyɛ na ɔbɛyɛ adwuma a wɔsi wɔn nyɛ adwuma na ɔno ɔnkɔ fie na ɔnkɔda. Fine, yɛ yɛbɛkɔ akɔda o, nea ɛda yɛbɛsɔre anadwo, yɛsɔre anadwo, ebia na anyɛ wo o, na anyɛ obi foforɔ, na abɛyɛ wo maame. Ebi sika na ɛhyɛ no bɔtɔm kura 50 cedis, sɛ yɛde adeɛ wɔ no ne yɛgye na adeɛ tena wote sɛ wo maame ɔkɔ ahoma te asɔre, 50 cedis na ɛhyɛ no bɔtɔm, obi de sika wɔ n'akyi a, sɛ ɛbɛyɛ wo daa yɛi ɔmo ho kwan a ɔmo ne yɛkɔ ɛne sɛ ayɛ na mmarima egu ase. Hwɛ, wopa kɔyɛ fie na hwɛ town sɛ mmarima egu fie bi na wɔ ase a yɛtoto nneɛma agu because of sɛ yɛsuro prison. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛgye obi adeɛ ɛwɔ aberɛ ne yɛdeɛ na yɛayɛ berɛ apɛɛ deɛ a hwɛ anaa woka sɛ table no aban na ɛde brɛ yɛ anaa ɛyɛ yɛayɛ bɔtɔm sika na moabubu na monhwɛ yie yɛbɛba mo so momma yɛ mo sɛ mo hwɛ original mo deɛ mo yɛ aboterɛ. Abusua ɛneɛ Kumasi mayor ne nsɛm a wɔkae sɛ ɛneɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ Kumasi yie nti no ɔde repamo adwadifoɔ a wɔte kwan mu no Ɛneɛ na deɛ mekɔ pie mu wɔ central market deɛ na ahomete. Mmaamua yi bi retwa adwadwoɔ. Wɔn nsɛm a wɔreka ne sɛ, sɛ yɛanhwɛ yie a, nneɛma a wɔde wɔn abrabɔ bɛyɛ no, yɛn ani nnye ho. Nanso dabi dabi, ɛnyɛ saa na yɛpɛ no. Esu na wɔresu. Maamefoɔ resu, mmɔfra resu, mpanimfoɔ resu. Enti seesei a no mɛyɛ, wɔn nsɛm a wɔreka nyinaa ne sɛ, adɛn na ɛwɔ sɛ ɛba no sei? Metɔn nneɛma na mede hyire aka ho. Ɛsɛ me nneɛma no, mebaa mmirikatuo nti nneɛma no gu ɔkyeman na mafa hyire wei na mete ho. Ɛno koraa sɛ mafa hyire no a mete ho no, ɛno koraa wɔba wɔn baako koraa deɛ ɔse mampagya ɔbɛgye me hyire. Sɛsɛ kagya tia mo nyɛ maa yɛ. Yɛte ha last 2 months ɛna kɛmɛfo ɛka no fɛn. Matwofo bebree ba ɛbɛbisa yɛ sɛ kwan na ɛpam yɛ na regional minister se ma ɛma yɛn pam obiara. Sɛ obi pam yɛn a, yɛnyɛ. Yɛ yɛmfrɛ wɔn na wɔn mmɛka ho asɛm. Saa nipa korɔ no ara so na na wɔsan bɛgyina ha sɛ wɔbɛkye yɛn, wɔpam yɛn, hwɛ hwɛ yɛn nkonnwa, nkonnwa yi, yɛn ankasa na yɛtɔn yɛn adeɛ o. Wɔbubu ne nyinaa ne yɛn stand, yɛn kyiniiɛ wɔafa. Anaa na me kyiniiɛ da ha, mensɔeɛ. Kɛmɛ ne baako bɛfa kyiniiɛ ma mekɔtua 50 cedis ansa na megye me kyiniiɛ. Ɛdeɛ ba kyiniiɛ mu na mensɔeɛ. Ɔno, ɛno ɔsɛ yɛkɔka. Na mese masan ma no nyame, ɔso wantee bi da. Ɔba ha, aba aba bɛko me wɔ ha. Bɛka me nneɛma nyinaa to gu wɔ ha sei. Seesei mo se yɛnkɔ he? Central Market yi na aka ɔmo nyɛ maa yɛn. Yɛte ha ha, aha yɛ pavement. Aha ɛnyɛ kwan mu. Kurofrɛ mu mo nyɛ. Baabi a ni hɔ a moayɛ. Seesei mo se yɛnkɔ he ne? Mmɛmoa nketenkete ɛpɛ ɔmo ano aduane adi. Mo se mmɛmoa no nkɔ ɔmo hwɛ ɔmo abusua. Mmɛmoa no ɔmo nkɔ ɔmo nkɔ nkɔbɔ korɔ no anaa? Mo deɛ mo nkyerɛ yɛn sɛ korɔ no mmɛmoa no nkɔbɔ deɛ a na ɔmo akɔ akɔbɔ. Because mmɛmoa no ɔmo pɛ sɛ ɔmo ɔmo bɛyɛ nsɛmɔne, ɔmo tɔn ɔmo ano aduane ɛde adidi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnkɔ nom wii, ɔnkɔ nom tramɔl. Ɛnɛ wɔ mmɛmoa nyinaa ɛsɛe, Ghana mmɛmoa nyinaa ɛsɛe, tramɔl yɛsi bi yɛsi bibi de red na ɔmo anom na ɔmo anom na afei ohyia wɔ ɔyɛ wɔ adeɛ koraa wɔnwene ho. Afei sɛ wɔte ha sɛ ɛtɔn n'adeɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɔnkɔ nom red, ɔnkɔ nom blue, na ɔkɔ nom ayi tramɔl. Mo baa mo si hei. Ese yɛnkɔ he? Nti mebisa wɔn sɛ, Kɛmɛ bɔɔ soro so ɔde du bɔɔ sɛ supa, yɛnkɔ he? Na wɔse baabi a yɛnkɔ. Wɔn baabi se sɛ yɛnkɔ tena ntɔn adeɛ a yɛbɛkɔ. Na mmom wɔsosɔ adeɛ de bɛfee so ha deɛ a, 4 years ɛnkyɛ o, mfie nan. Aka kakra sɛ yɛsɛ yɛwɔ bosome num. Aka kakra bi na mfie nan na aba. Aka ketewa bi na mfie nan na aba. Nti wɔn hwɛ yie. Yɛde aka sɛ yɛkɔ promote wei sɛ ɛyɛ yɛ power. Ɔkura wɔ sɛ ɛyɛ power. Eti sɛ ɔsi sɛ ɔsi yɛ de fie na ama ɔmo na sɛ ɔmo ɔmo ba ɔgyina yɛ kɔn ho ama ama yɛ ano aduane abɔ yɛ bia ee ɛna ɛyɛ nti ase efie na ano dura yɛ de pra yɛ ne bɛ pra du ba no n'akyi ɔnum sɛ Kumase no waba no Kumase no sɛ ɔsi fa so ɔso ɔde kɛn na ɛba eti ɛdi ɛni baabi ɔde kɛn ne fa yɛ ɔde matwa mu a na ɛba deɛ ayɛ de to mfie nan eti ɛso atwa bosome nnum afiri so aka bosome mfie 3 bosome 7 yɛne ne ntumi ntena Kumase a na ɔde aba abɛbo yɛn yɛde yɛde pra yɛ ɛna bɛpra n'akyi. Tua 50 cedis a me ne me kɔ ɔkyeman mehwɛ university me mma bɛda adidi baabɛsi a mehwɛ university me mma bɛda adidi ha yɛ na meteɛ na mede mede me ne kuru me ne mpena na abɛfa me ne mu ɛkɔ na sɛ ɔkɔ kɔ kɔbɔ me kaa na mekɔka ho asɛm me medi fɔ ɛnti ɛno ho asɛm no no. Abusua wo ne me bɛdi adanseɛ sɛ ɔman Ghana yɛ ɔman bi a ɛmu ɔden. Even wɔn a wɔakɔ sukuu koraa mpo de wɔn tii pempem a wɔnnya adwuma mpo nyɛ na nka mpɛ sɛ wɔn a wɔnkɔ bie. Nsɛm a mmaamua yi ka ne mmayewa, yɛ maamenom ne yɛ papanom ɛka ne sɛ wɔn a wɔabrɛ apere wɔn sika de yɛ nnwuma nkakra nkakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn nsa bɛkɔ wɔn ano no ana yɛrepam wɔn yi. Wo ne me bɛdi adanseɛ sɛ sɛ yɛbɛpam obi a na nka ɛwɔ sɛ yɛpam wɔn ama wɔn akɔ baabi a asomdwie bɛba. Nanso sɛ sɛ saa beaeɛ no bi nni hɔ deɛ a, ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ mɛyɛ a woyɛ? Adeɛ a mmaamua yi ne maamefoɔ ne nkwadaa ne wɔn a wɔretwa agyaadwo ɛreka nyinaa ne sɛ, ma yɛ baabi ntena sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛbɛdi wo mmara nsɛm so. Ɛyɛ kɛmiifoɔ na anɔpa yi yɛte hanom yɛ adwuma na wɔato ayɛ wɔ ha sɛ baabi a yɛte no nyɛ safe, yɛnsɔre mfiri ano sei. Yɛn nso obiara mmaa yɛ baabi a ɛwɔ sɛ yɛtena na yɛyɛ adwuma no pɛ yɛn ano aduane. Nti na sɛ moba ne sɛ mode force aba mabɛsɛesɛe yɛn nneɛma nyinaa, yɛ table yɛ yɛ yɛde yɛ adwuma, moabubu asɛe no. Me meyɛ student, mewie SHS a. That day me wie school very very day na na me papa de tim. Manya boafoɔ biara. Enti me na ɛwɔ sɛ me me take responsibility no ɛma me ara me ho. Na mehwɛ me ho. Mewɔ nuanom a mehwɛ wɔn mu. Me maame ayɛ mmerɛ. Me na me me na mebɛyɛ adwuma. Meyɛ repairer wɔ ha. Wɔ akyi ha yi, ha na me repair phone. Me table nyɛ wɔn abubu no. Yɛabubu me table. Me kyiniiɛ akɔdu wɔn hɔ. Last year wɔn tu me kyiniiɛ baako. Wɔn amfa ma me. This year nso so saa. Wɔn asa atu. Kaa mfa ha. Asa asiri a. So wate aseɛ? Enti sɛ wopam yɛ firi hanom a, mehu yei nka wopam yei. Ebia mese me move me dem akɔ ha. Baabi a mote no nyɛ safe. Badwen baabi a bɛte aseɛ sɛ baabi a yɛte no nyɛ safe nti wɔde yɛn kɔ baabi akɔdidi a, yɛbɛkɔ. Moma yɛ baabi a yɛn yɛ berɛ na yɛsɛ me anim fifiri abobɔ table. Ɛne table, wobɔ table baako a 300 cedis. Ɛbɛba no koraa na naawɔtwe asɛ atwam. Enti sɛ wokɔtena fie na sɛ wohwɛ wo maame ne wo nuanom a, ɛkɔm nde wo naawɔtwe no. Enti sɛ wobɛbubu table no a, ɛnyɛ wo aban na woyɛ maeɛ a, na wopɛ akyerɛ sɛ yɛnkɔbɔ korɔno anaa? Ɛna yɛnyɛ dɛ bio. Tramol no mose moma boys no nom ɔmo sɛe. Yɛnyɛ adwuma mfa ndidi. Yɛate aseɛ. Yɛaba street yɛbɛpɛ yɛn ano aduane. Adɛn ne ɔhaw bebrebe a mose mo ha yɛn. Yɛnkɔbɔ korɔno. Enti ɛneɛ KMA boss wɔnhwɛ ne yie. Deɛ waba ha no a wɔyɛ no. Yɛyɛ KMA boss koraa yɛmfa wɔne ne ma no. Ɔmanpanyin na yɛde kɔ no so. Because ɔmo nyinaa na ɛyɛ ɔman no nyinaa wura. Enti yɛde adesrɛdeɛ ɛto ɔmanpanyin anim sɛ wɔnyɛ biribi mfa ho. Ɔman boys na yɛwɔ street ne nstate mɛyɛ biribi. Mmom nka sɛ boys no asɛe anaasɛ sei because yɛ sɛ yɛtwe sika anaasɛ yɛtwe tuo a ɔman no bɛdane abutu. Yɛn nso yɛmpɛ no saa. Yɛpɛ asomdwoe wɔ ɔman no mu sɛdeɛ da bi yɛ papa Otumfoɔ pem so ɔka no sɛ asomdwoe na ɔpɛ no. Yɛpɛ no saa. Yɛte yɛn man so, yɛnyɛ ahɔhoɔ. Na KMA sɔre a wɔn abɛdi ani. Saa de wei yɛatwam, Nkran yɛatwam dadadadada. Ɛnyɛ hanom na saa nkurasesɛm wei ɛbɛgu so akɔ so. Yɛabrɛ wɔn mu. Nti sɛ wɔn deɛ wɔn sɛ wɔn bɛkɔ so ayɛ saa a, yɛse yuu, yɛtwɛn wɔn.